Donald Trump baeɛ no, o protect ne country, ɛyɛ America. Na mebusa sɛ, Ghana deɛ ne yɛ protect? Ɛna no pɛ question mpɛ sɛ mbusa no. Deɛ bɛɛ paa na wowɔ man yi woatumi aprotect? Mebusa o, deɛ bɛɛ paa na wowɔ country no woatumi aprotect? Ka kyerɛ me. Ɛyɛ dɛn nsuo? Ɛyɛ dɛn w'akwan, w'asase, nnua no, wawo nneɛma no a woyɛ as Ghana ni no, ɛdeɛ bɛɛ paa na wo watumi aprotect? Ka kyerɛ me sɛ wei deɛ ebɛtumi de yɛn nsa asi ɛbo sɛ wei yɛ Ghana dea na yɛnya so mfasoɔ. Wobɛtumi aka bi akyerɛ me? Mebusa o, ɛdeɛ bɛɛ paa na anɔpɛ yi, deɛ bɛɛ paa na bɛtumi meyɛ Ghana ni na wei deɛ Ghana yɛnya so mfasoɔ? Wobɛtumi aka bi akyerɛ me? Donald Trump si kɔ kɔ kurom, yɛn yɛbɛtumi aka sɛ aborɔfo mu nkɔ mu kurom anka yɛbɛwu.